ma akwa ba so ba Adom TV me kan say na kan say ene dey eye busumi awieye ya yetusi ho se Ghana man da ye wo no eye 1957 ije say ye wo Ghana yi na Ghana nya mfie eduasansia 66 years na ene no eye ma ho sepe se mesoso meti ase na wososo wote ase bie na iwasem bi edamakoma so ya mpese me no adwendwene ho na yebobo ho na yede ko sine poma bre ye hunu se de ye beka no afa ena me ka say Ghana edi mfie eduasansia 66 years moma me ni kan enne di kanfo ase na nanom a wodi kan epre wo man ehwe owo mogya fifisa edeje o man nyina ye damo ase na ye na otwediampo nyankopon so obo ho ban besi semre so ase na me kanama kan sen me da asrafo ya wo ewiemu ensuo so na asase so ebo ye ho ban so ase na mada Ghana polisefo akuafo adoctorfo woni ye adwuma apomodini bia ye damo ase na mada empo Ghana man bia ase se mo nyina mo ka ho na ye kyerɛ man we na emra ye di ye mfish ada 66 years yi na me dwene nyoma bi ho na me dwene nyoma ho na me se ai enkransha hene e ba na dien na de asema atodwa minu ano abusua mo ka na se fellow Ghanaians me dwene se die na ye betimi ayo se ankrankre se abusua na oman sikasem agina yie na me dwene ho adwene se enti oman bebi apomodini aduro no sa na ye pɛ no na me dwene ho adwene se empo se de ye hwie ebola ne ade eguo se de ye dinkita ho e wo politics mu no sa na 66 years se ye no ka ye etrem ko adwuma ba sa na ye etrem ekoba ene mputuyo bi wo betimi aka ho na me dwene adwene se ye mpanimfo a wo ya ahemfo se mesuoi ya wodan kuronkura no me dwene se entise ya na ebekɔ no na won so wote a sebe kura wote so no empuntuo emfa ho biom se mpo amanfo etu sika gode wo na sase so ese won sase na emfa ho biom na me dwene mabisa se district chief executive and municipal chief executive so na dwuma ne sen se wo twen se omampani be hye no ana wono so beka bomu ahu ba bi ote adwen de me dwene bi pa bisa se Ghana subanben ene de te o mamu ha subanben na se de te ha me dwene so bisa se kwambe so ene befa so na yaku adwuma ya yo na aduane ebu ye mamu ha ne ye de bi aka amoro ne akoto apesika die na ma dwene so bisa se ye mpanimfo ya hemfo woni eda adwuma hodo ano asusuba woni na die no eno ana ye di mu 66 years suban no fata na mabisa se eba no yemfie mu a kwani a wofo tete wo ma no 66 years sa na esefata na mabisa so se wa ye Ghana ni ya wusua de se eno ane se oba college certificate abudne krata afra ho degree masters phd nenso nsanu adwuma se wo ye na oman no tumpon no wonya bi nye enye ma oba no nkoyie na medwene bisa se 66 years Ghana ashanso de ne sen se wo hia wo bia tumi ye se we Ghana ni ene we onye Ghana ni empo edie na eda ye ni so ye de bubra. What are the things that matters to you? Medwene we nyina na mbisa me ho senti kromo ha no na brofo kasa na be ko school asua keke ne nkutabu keke na be sua ene bibi wo ho a betimi asua o man mu medwene ko si se yen TV ni radio ahodo no se de yidwuma wo so no sa na ese ye no ana na mebisa nso se ye koye nsori mu ni nkramo nsori mu a so ba ye mpanimfo da na asori mu ni nkramo som no a wo de kire woni ye som no adi no sa na ese ye kono mebisa se, do we have a philosophy for the nation? Do we have a value system? Do we even have a national identity? Mete ye nyomo a mete Ghana nyom na meti ba bi nyom na mbisa asensem wo nyina na ebesi se asem ba kopa na pie ma no se mbisa
ibisa baabi yɛkɔ baabi yɛfire yɛsuban yɛahyɛnso deɛ bisa ne nyina wie na sɛ asɛm akɔpa na dam akoma pro so yɛmbisa ne sɛ what can you do for your nation wo nipa sɛ wo sɔda nɔpa na abɛɛ biribi a ɛwɔ nsɛm a wobisa ho ɛna ɛkenya wo ɛnɛ asɛm a pɛ sɛ wobisa ho ne sɛ me a metuo yi me no mienu ɛdeɛ na me nko a metimi ayɔ aboa me ho aboa me man aboa mabusua aboa empo me ma ene brono a mete so what can I do for myself ya metu mpon ɛdeɛ na metimi ayɛ me ho na ma wade nso aso ani ɛdeɛ na metimi ayɛ me ho na ma dwuma nso ada soronko what can I do to work in an exceptional way to bring production to the place I work? What can I do to improve on my performance? What can I do to improve upon my attitude? Suban mi kura se oman ba no. Oman na 66 years. Suban ba na metimi ada na adie na ye hu se me so me your mama. Me to nwom. Suban ba na me fada so ato nwom na obi tie nwom na ka se Ghana fo nwom die. Na no na menya ho bi wo Ghana ha. Na me de TV remote share ne nsa. Wo chim ko bankum ba ni fa o se na Ghana mo ni TV station ha me se TV station wo hwe nyina ya Ghana station. Na be ne ko to Adom TV o se afa na manya Ghana TV. Ne kire se stations na ye hwe no ahyensode bia nkire se yi Ghana ho adwuma. Ɛna o tie nwom a ye to o se na we de Nigeria fo na to nwom na se Canada fo na to nwom se Ghana fo mbrante na to nwom. Ye nwom kora ni ahyensode ye dressing ahyensode nim tade ye hye ne ye kasa mpo enkire se wo mama o de he na e kasa no. Abusua wo Ghana ni opo mpo wo de kabrofo tenten and you know and I say I come into and family home wo Ghana ni die they say enya hyensude bi say wo Ghana ni a wapo wodum pempenso a wonsa no adwuma eda Ghana so badi say wodum pempenso a wano kasa eda wo de hye kasa adi say wodum pempenso say woni obi din kita ho say radio so say TV so say wo mfie mu usuban eda de say wo de hye ni omamani onyame amfa ambadua ha keke amfa sika ko anhye wo na ase onyame amfa ama ha ama wonsuo se nom asase so nya gidi se bebia wotie yi ha na ede wadoe na esombo ma wo Ghana ha bibia kire se enhyira emanie na yesu ne eban na ama nome abeka ye se ye nkwada se ye mpani se ye ma se ye emema yesu ne eban na ama nome abedware ya na ye twedwa su eba ne san ne atinsuo ho na esukom de ye eba ne san ne atisika kokko so na ye di hia me no mienu esuban ye ne ye kasa sede ehu ye ho fa sede ye da ye ho adifa sede ye bisa nsem fa na na pe a wasode na bebia wo bia na awia bo ana anadwo na ka wo so bisa se mesoso ede na metimi ayo na mada Ghana suban di na Ghana tumpon de na metimi aka de na hina metimi afa what can I do to make sure the nation prospers? What can I do to make sure I have a happy home? What can I do to ensure that what I do for myself and for others, I do it with excellency? I'm so responsible for my life. I do it with integrity and I do it with respect. Kwambe so na medi no kure ama me ho kani ama me ma ama oman na de ame ye nyina no adasonko abusua wonti o man mu keke onyame do bedua Ghana kurom ha bibinti na emre do ese wo da suban bi adi ene ye bi adi na obi hu a wa mi se na wesu aye hwan ba ye be se o ye Ghana ni mapa usuban eye Ghana o kasa eye Ghana woni ye eye Ghana eno nkyere se sebo o ye tete kwani se wo da Ghana su adi a na o hye Ghana ntade na o ye nia Ghana ni ya eno nkyere se o ye tete kwani ye se wapo wadi mu na wo ye akonim na o ma so nya fa hodie panimu e wo da dwuma bia no wo sere ni wo ye dwuma hospital wo ye kuani wo ye school ni bebia wo ti bia na de mantwe bia wo ti se bo wa ma no ne na Ghana ni no ma ye hunu se Ghana ni na eba no Ghana ni a wapo Ghana ni a ni suban edimu Ghana ni a wo ye odi hyeba na muntuo ne kasa a kire se we di o Ghana ni e de dwuma hye won se wo mamu ha wo ye ne kwan ben so pese munkumunya
me nko am nya nka mepe mama ye nyai ni ye na subani a otwedi ampon de dua ye mu a ye de suba ye sika kokko suban ye nsore bra ne sa de hye ye nka se ane Ghana 66 years ni edi na me ye ma famu de na so ya wa famu de na Ghana fa no tuma pafura se da besuwe osumfo ni tekotego na bebe gina adwo mu a medu mo chiame dwumade we ma me na Eja Webek ampedu ase na me na Raindorf na me na camera fo nyina sound na empo MC ane floor ane lighting fo nyina ase wo a onya mrehwe me no de ni ameka ne se onyame nhyirawo onyame ma osubampa no nto supa ngo so no abrabo ene subampa adi efi ne de kwe woni onyame entina na me kai we se me ye kwabre de hye kronkro san se me na ene meje nyina no efiri ebra nti me ye kwabre ni a uyi bi firi mu a enyeye yamamo ache mu akwa beda se mu hwe bedwam braso se ye di nkomo na nim se Ghana month no ene ye da match bosome no etwato enti ene no ye no se kuntan se kiren unu se bosome ni nyina Adom TV ye de asi ye metri so Ghana month no ye gina baba kakra nti se na ye de etwato na wo se ohunu se ya no ye kro no adwumade no kase pa no ye wiewe ya na se etwa so empomponso no eni na ye ba bedi nkomo tew nkomo a ye bedi no fa me no mienu apomode ho ne fa apomode ho ntie no ena wo ho akohia se wo se ye Calmet Pharmaceuticals na fe ne mapapa wo mo wo wonim se me kan wo se mama BC din about me mama BC atena se ena ye kira amamre ne amane se de waje mpanimfo kente na ahwene ne kasa na da soboni boniti no utimu sampa ene ye waze oye mama BC kwaba ye na mame na mpombo kodi ade Adom na oso e Nyankopon gusu sraye mpa amen Calmet ene de na mode e ma ye nim se mode nduro ne doso gripe water wom pine leaf wom BC 56 e doso bebre ene de hehin ye frase afri yo mame meda wase na mada etiefo nso ase anope na no pay de ye beka BC 56 ho asem na pile leaf enye no nko a na ye de ba Calmet Pharmaceutical Limited ye company papa Okrandro free India maimu de ba Ghana maimu ha ba anopai de ye beka pile leaf ene BC 56 ho asem nti ye frase enfri ye pile leaf no pile leaf juma de ben ene die Pacho pile leaf sa o kan pile leaf ye koko edro a broni beka se hemorrhoid ana se pals eno na pile leaf ye ho adwuma nti eno no ye de ye tete so o de strastra so Pacho pile leaf no ye wona horo mienu okay ye wo tablet na ye wo ointment na se wo de ye mene ana ye wo ne a ye te ede to so ana se miate a ye de to so na se gi se woto de mienu bom obetimi ato ni mienu abom ba wo ho nso so a obeto ba ko banka ne papa ne de woto mienu a wonom tablet na nia apie sabe ewo woto no na de no so afafa so okay na se no esemu me yahu ne se obi ewo koko a enye surgery asem nya fe na akom ya kotwa ye twa surgery mu pile leaf anya bedu oman mu ha de bibie ni ho aye frɛ no surgery bio pile leaf no mame nko ni sei pulse no sha asifi rectum no ye woto sabe woto kwan no ye wodro ban bi a ewo ho no nti se koko ni ya wosana ehuhu na apie sabe afa woto kwan no bibia wogya wanan no epie be hye ho no mo sa no eno na wode cream no ebefofa so wode cream ne fofa so a ejai moja bia etu bia no okay mane ejai prekope afen so eya obia se wo tena se a maame koko no ya pa be hia kwabrande bi tena se na achia de to se na ya na nyomo a sa nyomo a ya emoja etu sa eya won so untimi na nti wodi cream no eto so a emoa no broni beka se shrink no okay emoa no se ya emoja etu bia no eso beti afa yawo ebema yawo no eso ate na wonom we no so ekọ woni padua no mu a na eye ho adwuma enso sa ti ehwe BC no eno so ho asem te say BC 56 cream haha aji
babia Ghana man mu ha de BC a na ekọ eye ekura duro nwanwaso a Kelmate Pharmaceutical akọfa fi India man mu aba o man mu ha eye ekuro ho adwuma na ekuro no yese ekuro a ye wo kuro ahoro mienu na nea BC eye ho adwuma no ene ni opened wound no ekuro a wode wani ehu se ekuro ni ebia sa bibi etwa ade ehye aguso wa hyehye ana se ye fe bibi abrasion o bibi etwa ama ase hona wotere ana se bibi etwa se kan ye twa a wo hu se ekuro ni eno na wo di BC kan na pe ne ba bia afa na nkudaabu on makuro na tunu wano munua wamia chese kwabra ne de ama ontimi kura mpie no dada me no saa no so ekuro aka nipa ahyedan emayiwa ne mrantie ye maame no ne ye papa no enya asem ketwa BC eye ekuro ho adwuma ne titiru mpo ene ekuro a ye friend slow healing wounds ekuro kukudabi wagye ne ho nkudaa wone wo ye ne hwe so onko eno ena BC de ne ho kana na wape baby afa ai especially your friend say diabetes ekuro a enwu yese tete no akoye bibie wo ho a chese wo ka ho asema anka ene BC aba betwam na chese obi a ekuro obi de me de ekuro pame ho eto ne ho kakra bi no adenden ya wosa wa diabetes nti no waye de ebeyeye se ekuro ni didi kwa ne ntimi nwu onya BC ni bi na chese wone toso a e de toso a chese ekuro no on timi ma ne musu bi ai afa obitimi hu kuro bi na ase ehoro no awo ase na ase na do hu ye fa BC toso ebe why ni nyina afiri hono na afa aka ekuro na nkasa be hu se emoja start di afrusa na ekuro nani na aye pink bro ni be ka se pink ani aye ko na afa achi ano no amoa no emoa ne sei na ebewu fefefe sa entimi sa ntretre bi sa entimi sa ntre ba ko ne amede ebewu ense enya wutwa oh wow na sa wudi BC fa okuro so mani wu a nya fa na wo bewi asa akwadwiri kotwa kakraka ba beda o na ho sa so wudi BC eye wukuro a enya wutwa enti se twa ne da o na sa wuntimi pie na wo fere ne ade bi enya BC fa BC kan wukuro na ekuro no awu fefefe ama yanhwe BC ene nro pie liver yedi ho nkomo obi pebia ato a he no benya bi pie liver ene BC de Kelmate ene kofa ba na ye wo mia bebre e wo man mu a ye ton bi especially bebi a ye wo pharmacy a ye ton bi no ebi Cape Coast ye wo bi Kumasi ye wo bi ena Koforidua na memmobo mia ya ukọ ho a ubenya bi e wo sa shops ni mu mpacho ye sha ase afi Cape Coast no ubenya bi wo Busi Pharmacy Sankotex Pharmacy Pena Herbal Shop Ashi Pharmacy eno ye Cape Coast ye nuan beka se ogwa ye ko Kumasi me nuan Kumasi for pamchomo pharmacy enfemme Costa Pharmacy ukọ ho a ubenya bi na Freddy Mens ukọ ho a ubenya bi ana ye Koforidua anso a Gapson Pharmacy na Bano Pharmacy eno ye Koforidua Cove Town senya ye nua Cove Town East Region yeah moko ha mu benya ba fe ye ba ye enkran man mu ha no ga sa enti e ho nso ukotudu a ben ye nua no nkramufo asori dan no a ho so ubenya bi ato na Adabraka opposite Melcom ho so ubenya bi ato na okan hye ho anso na Plaza ukwa ubenya bi ato na Elohim ben Adepa House eno so ukwa ubenya bi ato e wo kan hye ho Ashaman Ashaman ye nuan ma Ashaman fo se mu hia bi a monko menya krobo rural bank Kelmate e wo ho no moko ho no ma ubenya BC ni bi ato any pie leaf ointment ne the tablet no e bi ato na Madina enkraha Madina ukọ Madina opposite Melcom ukọ ho a ubenya bi ato na open doso po no nso a sa ebu ho no mo a on se ohwe wo mo akuratu wo mo ana yaresa bia bi ya na ye the cases ba ho omo padudu atu adupe on se BC ne de eyekuraduru enti no opabia atu abegu ho no mo na se wonya cases a ode atwiti ne kakra
eno saa no mo betumi ama ne bi ye betumi ama wo bi maame ni aya me de question ni ya me de pa aduro no enye aduro a ya nyi antum mpanifo agye atum enye mo hwehwemu agye atum se aduro yi eye a ye betumi ni mayanka adom kwa ye ma wo metra enti ayaresabia abroni beka se referral points ni nyina omo wo bi okay omo start prescribe omo chochoma ayarefo nti omo pebi dudo na atu a omo ko Kelmate pharmaceutical bebre wo honom aha na ye numbers eni se wo pebia atu a na se wo hia ya frɛ ewo 055266771 na ba kon so ne 059387088 si number no so bi ma me yo mami aha me say team ubiem 055266771 na ne esa di ho biem ne 059387088 nana bi se bisa se enuro ne de bebre wodwa so o e de na ma Kelmate mo de na yesronko me eye habandro side effect bia eni ho nsunsan so boni bia eni pie leaf any BC56 am package in white and green that one no ni nyina ya bibidro naturally okay organic nsunsan so boni bia eni so na BC56 ni say sa wo de ka ekuro no a maame wo de ka ekuro no enwa ye fra bibi micros so wo de BC eka wukura enwa wa biara omusan ma yare no makuro no ho ewo sa properties no ewo okay sa okay na pie leaf ni say so wo de ka wukura emani huhu ewo properties bi abroni beka say inflammatory properties. Yes, emani huhu emmoa no egrabe no okay ebo no handcuff okay enti ye nuo ni de maame se wo hia pie liver okanshi Kelmate any baby amabobosu kona kotobi na se koko how no so obi frɛ wo se bra na koko aduro bi wo ha entwawani eno ani pie leaf eye pie liver maame say ya bosni akra kona ko pebito na me da say mama BC na say mama BC no ofi Kelmate Pharmaceutical Limited na nu papa wo waye no wo mode asomye na wo se de mafade me ho aye fe yi a na me kai wo se me ho de aye fe na aye fe nso ama abroso na aye de nsroma accessories wo na siesie me ho ma me ho aye fe Russia Power Junction na wo be hu no enti na me kai wo se bo homoden na eno mo ninkita ho sa yefro na wo ye se de wo pese wo siesie hu bia no wo mo beye amaw na me kai wo se efri nyankopon ya adom a 4th ekopem 10th April mi kuro mabra ene ye di afahye pa ma ye fefefe we ye homecoming na de me de pa no kra no aye miss ebra no obekoso kwasi ada no nti wonim se oba panyimi anam ti hei ti mi beginam ti free 4th ekopem 10th no wa asante mantema na do ani a che mi kuro mabra na se ye di Easter na ye fundraising no ama no aye fefefe na ene eye opanyini ba ko awoda Ernest Danso insutem ena wufre na na ye wawoda odo ne so ye dododo nyankopon ka famfie enkamfie ho na oma 106.3 ne bufu a ne asaka che ne so 94.7 ensanka ho ma wei every George anoho ene ye multimedia fidua mu hanyina Ghana month mu ne ena ye Grand Durbar ewo eye multimedia can brands to hwese de afa ye ho ya koso a ne hwe ye ginam akopem se no ndu ebebo ushia mi a eya frɛ me anoche wa ba ajwa se wa bedwam se ne memwachi
Adom TV so enie Badwam na enese de ye no ye ma ye fe papa ntino amamre ne amane bedi ahim ewo ye Joy FM ye car park he ya be ye fe wutwamu a utimi gina na wahwe bi na wahwese de amamre ne ko na wahwese de kwa abrehima Ibrahima prekope anoche waba se de mafa me hu ye obi ncho se me ye kwa abere ni ankasa ntino saa nkranfo be fa nkranfo afade agbefo be fa agbefo afade mfantefo be fa mfo de temakunkum wafa no ho kire se wo mfanteni ampa saa ne be ye no mantema hodo ani musa de amamra ne amane yete no aduane no ansusu de wom Ghana ha se de yesi boyeti enka amamra ne amane yakwa so no eti bo no se de yesi ye no no enu se ni gina ye be kire wo ho na afi ya hwe Ghana sa hodo bi se de yesi sanwo me nyina be ye bi a kire mo ahwe se wontumi mfa ha no mo a sinase na hwe Adom TV na ye kwa grounds sade ema ne mema di asa na nwomo koso no wo mo a eye na ma ye fe no eye ga wo mo wokyo ga wo mo wokyo international band wo mo na agya gum wa grounds nti no ye hwe sade omusi koro no TV kofa bai okwanche dua kwa abotabu kantankranchi awusu abrafo yi kwantimpo mu dufochi a yengusu asaw na ye dua ba krani Ufanye wawa, ufanye odum, ufanye chen na ufansu ya kakapempen. Ya kwetiwa ya lira, ya ura wasi ya webu aboye. Ya diya kumesi umua, wajia kumamene. Wachile se, wini mama mrenti unsa ya maniye. Ene ya fasha kesiye pa Adom TV kofa bai. Okofa ba se, eye Ghana busumi biya, yes this match, anase busumi, obenyem busumi no, de di kanyi kosi na wiye ye no. Ye di besi wani ye di Ghana da. Ghana di mfia duesiansia ene ye boja ye kra empanimfo se aboa bia badore srade a yise osua preko enu nti Adom TV multimedia ene adwumako nyina kofa base ye bedwene Ghana ho na ye di Ghana na ya sa Ghana na ya dware Ghana na ya fra Ghana na ya hye Ghana enti ene dai ye di siwo ama Ghana wiase nyina amampene mmapre Ghana Kwame Nkrumah Ghana, Big Sis Ghana, wiase nyina Gold Coast Ghana. Okwanche dua kwa abotabu kantankranchi awosu abrefo yi. Adom multimedia. Mama ya hu se uni mama mera won se amane. Enedai ya bodwa data. Afa Ghana entuma ahodo kente nwintuma asipim achiampoma atitre ne anintini. Afei Adom multimedia adwumakuo no ye bo mabotira sha o machinche akire aboma baso akire omunyuma pa omaye nti enche bia obehu se something kese etwam ya Adom multimedia ya sports for Professor UK Wallace ne entitre ne anintina esomo Adom multimedia kwasi twuma adwumakuo yi mu nyina wo mu nyina de something aba ba kire amamre ne amane ama yahu se wiase titibeka asomo no na firi otika kire se ewugya mpanyin kasa onka mofra de obi nimu a obi kire amane ntuma wuni mama mera onse amane empanimfo se saboa bia sori na so bedo stade a osia preko enu nti na Adom multimedia Adom TV kofa bai ode asi wo se Ghana enya mfia duesia ensia obeni mbosumi bia eda etoso ensia no ye badwene Ghana ho ne yakai Ghana empanimfo se atu ahyem na amadada so anya adwoguo enu nti ye bedi Ghana ne afra Ghana ne yasha Ghana na wiase nyina mampene mbapene Ghana akwasi broni afra chichi ne bencheye emfa o mani mehwe enu ne yase amampene Ghana eti multimedia ma yehu se wini mama mera wonse amane enti ukọ Adom multimedia adwumakuo no mu a o ma frantoma ahennie ni ahensie kwan so kire se Ghana ye wajoye ucho wani ya santin ya echiachia ya na kire se amamre ene amane ene ayeda ne ho adie e wa amamre kwan so wini mamamre a wonsai amane ayefe ayehwam aye akono aha Ghana nyintuma papa bi asipim papa bi Adom multimedia adwumakuo no ma yahu se wini mamamre a wonsai amane wo entuma afade kama aye dwago ya na kire se ye ni mode yen se monhwe awon fefo na eba no Ghana man Ghana de se man monhwe emma papa bi la ebo la to ma ti de so fi agbade bo e mi na
show. I bois la tomate, bate bois, bete gacono, bate bois, bate bois. Bete gacono, la bois la tomate. Okay. Madagona toy tolo donwe atoya lere alo alamude e batoya lere balo alamude amiera gona toy tolo donwe oye Madagona toy tolo donwe batoya alamude alo alaede Gonna
nuaba akuma mama Zimbi amamre ni amane kwaso ono na wajai asagu ma odiba no akuma mama Zimbi Adom Multimedia Adom TV midase akuma mama Zimbi oba kukodu fo nyansabu akwa ono na nakokodu ni nyansa do so du se nwi midase wo akuma mama Zimbi wose mida awura de nyankopon wini mama mra won se amane e bako akuma mama Zimbi aha akuma mama Zimbi woni mama mrenti yase ya wo to ade hia busuamu a ufra wo nsamra ne nkuma akuma mama Zimbi akuma mama Zimbi Professor Ike Wala Bobby Stone Timakunku Akwasinsia aye presenter Adom TV ono na mamra ni amane kwaso no wafra ne kente agene chachaw o chese woni mamra won sai amane ye wo to ade hia busuamu a wofra ho nsamna ne ntoma Akwasinsia be masimprimu opunkuni an ho bo atuduro de dua kwaban ya ote asia okuru kantanka didie samenhia multimedia nhia nanka rade nyankopon woni mamra won sai amane ayade ayefe ayehwam Ghana mampene wiase nyina mehwe Ghana ayefe ayede yasi yebetumi okrobo nkua da bosie ndi ne ware ne ba no ma okua obia mehwe Ghana ya fade ayefe yie ya mamre ayefe eyede eyehwam eye akono yenu Akwasinsia onyame hirawo ya
de anwinsɛm paa emu ohwam abrɛ yɛn ɛfa dwumadie ho Ghana ho amammerɛ ne amanneɛ ho. Okay, baby, I will be a mamma near money castle. Oba. Aha. Okay, the I some eba. A mamma near money castle. When my mamma won't say money. Boko. Ochremanso Casa. Minkura. Obreben Sachiso ni Machima Boadia. And to say for Suaba Kwabi. Waka de Bure free and Kuma, but a foodie that the boy. The Diakwa Banti Asia, O Crew Cantan Candidi, O Chemakasa, O Jashan Shrey, Antuna Yampia, to Aqua Sinamia Cumbre Bonensini, Nimuasu and Nimu and Tessa Oje, a count entry and Akato, and Inya and Nanya, Nana and Sakao. On any dumb, what shall I say? Yahu to Alicia Busiamua, Ufra one Samana Nentuma Ampa, Unimutuani, do not chip ponso. Yeah, Nana. Achremakasa. Oh, Jashan. And Tuna Yampia. To a quest in the Mia Cumbra Bunensri. And Yapa Johnny Ajaba Joko, Nawaya Jojo, dear Jojo, no. Nasayani Yaba Yansia Yadia. Ayano. Or do the dinners and Capia Busia Krama Buada. Achremakasa. Wuni mamambra on say amanie. O Jashan Shrey. En Susai what Kasa Trafentem Frema. A minusuno. Achremakasa. Da utako fima homeless sweat. Abuama homeless so. Fima ma homeless so. O Jashan Shrey and Tuna Yampia. Achremakasa. Ako Achremakasa.
na Cynthia tema yeboa dodo na afra metema kunkum piao ane na mechi me papa ya suneni ena me mame eye twedan me mame ye fantini a ofi bro fedre twedan no yen be ka no se bretu enti twedan na busia nyom ye fantini eba me kroma akanfo yezi enaze enti me mame half o ye fanti ena papa o ye achem. Yes, and to me, no tema no or chair compassionate. Obi or what tema man crofo. And then they make a fancy and one no. Macom me mammy hoka cramp. And see me pacho. Me mammy a fantini mapa. And they take kuana mabono. Fancy for yes, so your tradition and no. Anne. Ain't me chi and no. Yo. And Nedu Media, I don't want media facing any so. Say obama wiase nyina hunu Ghana na yate Ghana na yasua ya mamre ne ya mane yi sai na wo bɔ ne tofa ama wiase ahwɛ ne yasan tie ne afa to one man. Me yamaku, ababre, me yamaku, ababu abu fiawa ya mamu kade sima ozebu. Oh, skendo, eh, skendo, we me skendo, eh, skendo, we me skendo, we me skendo, we me skendo, we me skendo. Bon some kase pa ma twedi ampon professionals. Wuni mama mera won say amane. O se wo ja hwere ye nto ne yampe a. To akwase na me yekum brebu nansini. Ye wo to ade hye abusua ma wufura ho nsamra ne ntomo a. Empanimfo se nimu wase woni mu ente se odwedwe. De onim to na ye de gina kyene pon so. Sanete Adom TV kofa bai. Me si aboa bia se obedore srade a ye se osua prako. That's right. Ye ne ye kire amamre ne adi amamre ne ada amamre. Adom TV, Adom multimedia. Ye ne egu ahina hunu mu nsuo ma awisia ne nyanka tumi tafre wonsa. Enti na wiase nyina se ye de dua kwaban ya yeti ase okuru kantan kadidie. Ye din ba ko ne semanhia. Sa mansan nhia yanka. Bonsam kase pa ma Adom multimedia. Na bonsam Adom TV. Na bonsam presenters nyina. Piao. Sabri, ya beko mema ne so. E mema wo mu twada fanya wo be ma wo machi. Be ma wo di kan. Ya frame ana ne bo amako fodua sokore de hye na wo so e. Ya frame Kobina Stone. Na oko na nanomat na nkonwa ewo mfimfini mantemo ena no. Omo bodwa data sese de ne ya bodwa de Piao. Na omo hwehwe ma no so omo de hye ewo Adom TV ene Adom FM. Na one multimedia ena eye adwuma de a na ese ye penkonwadin eka ne din ho so nhwehwe ma na onse da bi yemfa okomankra ba ko a waka a won suroja na yemfa nka odin ho ntime ene okomankra the first bo sam kase pa ma okomankra the first na fa yanto adwumadi nso Sabri ene wo hwe Adom TV dwumadi a ye de asi ye ni so se ye be ma Ghana
so akosoro na wiase nyina ate yen kan ye hu ye nipa e wo ye mu na nchirima nso ahwe ye sua ye na dwumadie yi se ye wo bɔ ne tofu a wo bɛka ne sɛyin Erika ma mensan enkyire me nchi kakra me free esikuma odobembra kwa mensin ne mo ananse manto ne mo odafo amakwabu adu a otoso woche ene mehene ono na wokɔ mfimfini mantem nso a ahemfo ni nyina wono ene panipa woda omo ano na mebɔ ne tofa ɛwɔ ene anase edwadata ya boyimu a de ameka ede akyerɛ yenuanom atitire omo hwɛ yɛn na omo tie yɛn ene sɛ sebi yanom nso a yɛde twi kasa ayɛ adwuma ne yɛse wɔ Adom TV so no sɛbe yɛnka poto kasa no omo hu ya omo mfa ni die ɛman sɛ Ghanafoɔ ɛsiane sɛ eduru baabi a na akɔɛ sɛ sɛbe ya yenuanom joyfoɔ no kasa no ɛwɔ mfasoɔ ɛkyɛn yanom twifoɔ nso deɛ enso amamre kwan so obi kura tie yɛn obi hwɛ yɛn wonim sɛ bosome a yɛwɔ mpo ɛyɛ ɔbɛnim bosome na wahu sɛ bosome a yɛkɔ akɔwura mu no ɛyɛ forisuo ɛsiane sɛ deɛ wonim ane sɛ wate sɛ March ɛne April ɛti yɛbɛserɛ sɛ yɛma yɛkasa ne nso ɛhia yɛn ɛsiane sɛ ɛno ɛne deɛ yɛnananom ɛne yɛnkyi no ɔmo ɛde tete yɛn ɛnti sɛ wote sɛ obi ɛyɛ commentary na wamfa brɔfo ambɛm no wɔde twi kasa no ɛna ɛyɛ a mo ani nso na ɛnso mombo we ne kakra mɛka de akyerɛ wɔm bo won sam kase pa ma Kobe Stone yanto aso eframe ana ne bo amakofo du aso kore de hie na brantia wo so yefra osen wo multimedia ha yeframe Professor EK Wallace piawo kofodua ne yawo me ampa na ama no ankra na bakan ne me ampa me papa de fokoku ampa na enkran ha na me yɛ adwuma ɛwɔ ɛyɛ Adom ha na wo hwɛ ɛyɛ bosumi a ne meka Ghana fo nyina sɛ de hira kɛse tua brɛ Didi onum wa kruwa mu papa aha yawo bibi so te se banchi akakro a igbefo frɛ no agbelika akro emira ne ko school ne frɛ no agbet ampa ɛna yawo yoyi nso wa ha yawo adunle ɛwa ha yawo kube cake mikasa meka adaje ɛbɛbɔ yɛn yawo nkati cake ɛwa ha yawo polo ɛwa ha ena yawo banfo bese am se nde wo hu bi ache pa banfo bese ne de wo Kumasi ana ota hu sa yawo banfo bese e wa ha sa banfo bese wa ha ena yawo krikri aha krikri yawo krikri wa ha ena yawo kokwa ayatoto ene nkatse yawo kwadu wudi ni nyina awie a ɛwɔ sɛ wonya ne a ɛbɛma adageste yɛwie a yawo bayire a yɛba bɛtoto yawo mankani ewo ho yawo kobi na kyerɛ sɛ wotimu sɛ adomfoɔ mama ya kai ya mamre ankasa muni mudi ampa ɛna yɛsan so abrobe na yawo ahwedie ahwedie wa ha yawo mango yawo nkatse yawo kwadu yakase yɛ keka adagye bɛbɔ yɛn na ne nyinaa no kro nyinaa sɛ si ade yayɛ ɔdɔnti no kro bia timi dibi enti adomfo ne amode aba no ɛyɛ fɛ Asia Mass Africa o kyerema kasa o ja hwehwɛ Mass Africa
boy. Eka dimba, eka ya. Twata o manyaba ala bi na wutie bia na wufa bi di atu trimu madikan aka se aboa bia se obedore srade a gise osua aboa ben preko eti Adom TV Adom multimedia kofa bai ye na yese Ghana ye bedi Ghana ne anom Ghana na yasom Ghana ne yapagya Ghana du wiase nyina ma wiase nyina hu se Ghana goko sikampo ano Ghana ne Ghana no edi mfia duesiensia no yegusu gina ye naso ye wade oye ampa bonsam kase pa ama Ghana baby a wo bia bonsam kase pa ama Ghana na ma wani nyisa wo ye Ghana ni wo hwe afade ahodo sabri amamre ni amane ye beda ne ho adi sesi a nti ye ye wo ha nyina no ye be ma traditional for ye wo ha yi omunim amamre yi na omutimi ye minkura obrebentachi se woni machima boade a ente se fosu abakwa bi na o kyerema kasai na amamre ne amane ye kwanso no so na nananom ye den ye dada ye ho o hwa mem nua ba kuma anom a na kyese ye sako ye se ukoto se ye de kontomre ayede twene ne ye de dade ye kotokoro ebo a se woni amamre a utimi sako nkasem se de ye a ye de kontomre yire twene ne ye de dade ye kotokoro ebo ya ensoan no wonso sako nkasem ebi nye den ebi nwawo bon sam hye nyankopon ani monyam eti sabri yenuanom multimedia fo no ye ba besa amamre asa amamre ni amane asa eti sabri ye wo yenuanom ensroma kete omo na de yen ebekọ ama multimedia adwumakuo omo aye ebo ma henche ne ebo ma botre na wiase nyina ye amampene ama omo no omo ba bedada omo ho amamre ne amane ye kwanso sabri ensroma kete da uta kofi ma homre so ai abua ma homre so fima ma homre so oja shrenshren pia sabri omo jagum dia na cha se obete minkura obrebentachi se woni machima boade a ente se fosi abakwa bi kwa de bi refri ankuma batafuri dadebo ya kwa bansi ase a okru ntanka de bi ochirema kasa nimuwase woni mu ente se odwe account nentra na account ani nya na hwenanya ochirema kasa odihia anko akwadwane ye wo to ade sibusuamu a ufra ho nsamra ne ntoma ochirema kasa poko Dabi ne pewe loko ine jane pewe loko inde jane pewe loko inde we jaye ninje we loko inde jawe ninje we loko kai la la ela kai la la oh kai la la ela oh kai la la ela oh inde jaye ninje we loko
noko. Inde jae ni jewe noko. Kai la la ela. Kai la la ela oh. Kai la la ela oh. Kai la la ela. Kai la la ela oh. Inde jae ni jewe noko. Inde we jae ni jewe noko. Inde jae ni jewe noko. Inde jae ni jewe noko. Kai la la ela oh. Kike po wa ma be kike oh. Eh wa ma be kike oh. Akagwa no no no. Kike oh. Kike po wa ma be kike oh. Eh wa ma be kike oh. Akagwa no no no. Wa ma be kike oh. Akagwa no no no. Wa ma be kike oh. Akagwa no no no. Oma beki ka o ke pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Kika po. Oma beki ka o. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Kika o. Oma beki ka o. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Kika po. Kika o. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Ayote, gonna be yote. Ayote, gonna be yote. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Kika po, oma beki ka. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Wa ka pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Kika o, oma beki ka o. Oma beki ka o wa ka pongo no no do. Kika o, oma beki ka o. Sati krofo ye be diaguro. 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 Agro ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ye de. Sati krofo ye be diaguro. Agro ye de. Ya mumbro. Mumbro ya ko bo sati mumbro adinae. Mumbro adinae. Mumbro adinae. Mumbro aya mumbra. Aya mumbro. Mumbro ya ko bo sati mumbro adinae. Mumbro adinae. Mumbro adinae. Mumbro aya mumbra. Aya mumbro. Mumbro ya ko bo sati mumbro adinae. Mumbro adinae. Mumbro adinae. Mumbro aya mumbra. Sati krofo ye be diaguro. Agro ya sati krofo ye be diaguro. Sati krofo ye be diaguro. Sati krofo ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ya de. Sati krofo ye be diaguro. Agro sati krofo ye be diaguro. Sati krofo ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ya de. Sati krofo ye be diaguro. Agro ya de. Watiti na wari minko. Watiti na wari minko. Saminya mi kona service becha mede. Saminya mi kona service becha mede. Watiti na wari minko. Service becha mede mate. Minko. Watiti na wari minko. Saminya mi kona service becha mede. Saminya mi kona service becha mede. Watiti na wari minko. Service becha mede mate. Watiti na wari minko. Watiti na wari minko.
switch a mayade. Saminyami kona sabi switch a mayade. Quantity na ware me go. Sabi switch a mayade mate. Me go. Quantity na ware me go. Saminyami kona sabi switch a mayade. Saminyami kona sabi switch a mayade. Quantity na ware me go. Sabi switch a mayade mate. Easy, bumbo, easy, dada, see, da, boo, da. Quantity na ware me go. Quantity na ware me go. Saminyami kona sabi switch a mayade. Saminyami kona sabi switch a mayade. Quantity na ware me go. Sabi switch a mayade mate. Na ware me go. Quantity na ware me go. Saminyami kona sabi switch a mayade. Sabi switch a mayade. Quantity na ware me go. Sabi switch a mayade. Quantity dia. Me ni ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa na daka tie mo. Quantity dia. Me ni ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa da madaka tie. Quantity dia. Me ni ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa madaka tie. Me ni ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa madaka tie. Quantity dia. Me ni ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa madaka tie mo. Ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa madaka tie. Quantity dia o. Me ni ebusia o. Beto madaka. Dati me kwa madaka tie ma. Aje. Yeah. Sing it to sa. Sing it to sa. Sing it to sa. Sing it. Sati konfwe ye be diaguro. Sati konfwe ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ya de. Sati konfwe ye be diaguro. Agro ya de. Sati konfwe ye be diaguro. Sati konfwe ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ya de. Sati konfwe ye be diaguro. Agro ya de. Sati konfwe ye be diaguro. Sati konfwe ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ye be diaguro. Agro ya de. Sati konfwe ye be diaguro. Agro ya de. Bro ya papa sati mumbro edina e. Bro edina e. Mumbro ya mumbra. Oswe chinyabwa. Oya bema nana yo bema nana yo bema nana yo bema ma bema mu bema pa yakwa boyebo ya boyebo oya bema nana yo bema
jeje vinyelo. Yanta ma jeje vinyelo. Yanta ma jeje vinyelo. Naga bahanyeti. Banaka nyohanyeti. Banaka bahanyeti. Banaka nyohanyeti. Banaka favela zamanamo. Vinyelo, Antama de Vinyelo, Antama de Vinyelo, Banaka Johanyeti, Banaka Johanyeti, Banaka Johanyeti, Banaka Johanyeti, Banaka Favela Zamanamo, Favela Zamanamo, Monela la Sione Mulo, de Vinyelo, Banaka Favela Zamanamo, a Favela Zamanamo. La sione mulo, jeje vinyelo. Yanta ma jeje vinyelo. Yanta ma jeje vinyelo. Banaka banyeti, banaka nyohanyeti. Banaka banyeti, banaka nyohanyeti. Banaka favela zamanamo. Favela zamanamo, no de la favela sione mulo, jeje vinyelo. Siya working for Yakoko and William. Oh, baby, I will be Sabri. Yet in some more day. Ever share your bema. Nyaku, Abranuma. Sabri, yet in some more day. Ever share your bema. Nyaku, Abranuma. Now, what the I mean, somewhere more yampa. Nyaku, Abranuma. What I say, you to addition of Siamwa. I had the air with Brown Samran and Tuma. Yakwa Branuma. Young Quay. Oyo pata tona mure, ama oga, yoga. Sabri, yadin sambo muadin. Ebe shia ye nua bema. Nana yako anotiwa na wono so de anwin sambo mu hwampa. Abre, nana yako anotiwa.
Yanko yanim. Nana nyakwano tewa. Ghana money. Nana mukate. Yadamwase. Yadamwase. Namazen sampanam. Ghana money. Home chana swear. Namazen sampanam. Nana no. Impenyin etitra we twehiem wa ha. Mema hom nyinara atena se. Mizinaranye nana nyako abro no ma anotsowa. Nsona wan pro kwade sebrebo a meti kwarumpo oya fiawsen ebusua bim akatesie n'anyim. Na mena na so ogwo wo chen ebusua bim akatesie n'nsem. Adom TV. Adom TV. Adom TV. Ye ampa. Adom TV atafo. In a sayfo. In done one extra in my hand, Dano. In all Sanazaya wonsa. I shuffle say. Ya was oh ye. As a not son, why? Na ya was oh ye. Adom TV. I shuffle say. And who's a pa and Casampa. I shuffle say. On man Ghana that was say. Adom TV. Mpanyana say. Mbone jumapa. O Sanade. Okobrano way so chopara 1 man imbo in Adom TV young woman ejuma pa Adom TV impanyene de okobrano so chopara 1 man imbo woman imbo Adom TV to da putusie me de so wahum no do on kanso so o Sunday putusi entum amen Adom TV za aban njuma entum ayano Adom TV, Adom TV, Adom TV, Adom TV. Yeah, was the Afro San Wagana and Mambrum. Sainde, Jarakai on Man Ghana, Kusum, Manze, in a Mambra, Yan to young Quater Adom TV de Biaraja, O Sanade, Saiban and Manson Ambrama, Adom TV is in his Aquitin womb and Casa. Adom TV. Adom TV. Adom TV. Ya was yampa. O saje for quantum. Bema kukudoro fa. Impenyere penana hon fema kanza cho abakosam. Bencho boa no bon et. Kwese boa fo basaya adom atachama pim yina yo azekyin biara. Boa fo azatachama pa awi insin. Wa Adom TV dwumezi etsun ka hom wo Ghana. Yes, Adom TV. Ya was yampa. Mbanuba, Malolo, Mposia, Pedabachia pe, Imbadana, oh you are don't make Dawana say. Bawon Sam Cassia Pama, Nananya Kuano Tewa Abronoma. Acquaint you do. Oh yeah, Nananya Kun Abronoma and Towa. Oh yeah, Ochedian point, Kwame watch my Chesibia. Mafa Adom TV Kaseido, Martinezi. God bless our homeland Ghana na. Yatsono brofono. Signed there, Adom TV. Jeru Boyan Amambre Wudera. Oya na nyako abronoma and so one so. Madadren na matro oya God bless our homeland no. Mr. Banyanaka Sayanaka same. Marachre infanta casa. It's ma for them acquaintance. Na masran na no munenyim zim. Na mato. Nyami Surayen man Ghana na yen man kasina dum na huwasin na kukudra ozi bo fahu zina jifa bafi bo Fano car ahu Brazil Shenyen akumemu mayanji no karzasrom nyim tumu na ye free and bre nyinare mu kuntian kwasum mafibo na ye na hozinyi nam kuntian kwasum afibo listen aranye na nyako abronoma anetowa na okakabin ayidan ando kwebu ewusin nana medra wana se
On some Cassiapa, my in your bema. Nananya Kuano Tewa Abronoma. Yamisha, Nananya Kuano Tewa Abronoma, Wachrese, Unimude. Winnie Mamma won't say Amania and Penny Force, Nimuase, Unimu and Tessa Ujue. Nananum, Kete, Munkajangum, traditional forno. Okay. Yo. Ochedian Pong, traditionals. Ochrese, Nimuasi, Nimu and Tessa Ujue. Unfefo Giasrano and Yibia Suba Rewu. And interest when you and so I and see what then Chamson and Opo. The only 20 didn't get chin ponso. Ochedian Pong, young Kuyanim. Ampa. The phone will trade Yampon, Yanko, and whom a phone in ye. Hey, Monquetta! Hey, how do we say hey? Hey, I've been a Brazilian literature, my children to Mokwana, so they may you that. I'm a quetty. I wouldn't you have any ura. I'm a quetty. I wouldn't you have any. Mete Mahabano Mukuru Muta, Mabama Batua, Bayimo. I'm a quetty. I wouldn't you have any. Hey, Mete Mahabano Mukuru Muda, Mabama Batua, Bayimo. I'm a quetty. I'm a quetty. I wouldn't have a ura. I'm a quetty. I wouldn't have a ura. Mama to Abemo. Hey, Mr. Mahabara Mukuru Muda, Mabama to Abemo. Mahabana Mukuro Muda, Baba Mabato Abeibo, Amakweti. Eh, Mete Mahabana Mukuro Muda, Baba Mabato Abeibo. Kweti, Onyema Beira, Amakweti, Onyema. Hey, Mr. Mahabana Mukuro Muda, Mabama Batu Abeibo. Hey, Mete Mahabana Mukuro Muda, Mabama Batu Abeibo. Washa, Apparatiwa. When you upright away. Up away. Fata Kurabano. To one man. Yanamate Bina, Takurabano the way. I will not coco the board. Africa Martin. Watch out, Apparatiwa. When you operate away. Up away. Up above. Suramba on a baba the border, don't tolerate. Afishiapa, Yamona Fishiapa. I feel come to know Afishiapa. Kwabwe, if you know, woman say Kwabwe, if you know, number wape. Afishiapa, I feel come on. Ikumana sana mane bobo. Obi Ikumana sana mane bobo. Yamobo inenyo. Yamobo nyere kwa mankwe. Yamobo nyere kwa mankwe.
Wapaya, Wabopeto. Na esimuye sabri amino kasai yedi Ghana ni anu Ghana ni esha Ghana ni efra Ghana ni eka Ghana baba so na wiase nyina ye pense enya amamne Ghana nti ye bedi Ghana agro sabri yedi nsembo emu odi pa abehia ye nuanu mu a wo mo water station no mo to jeans ni ntade ahodo wo mo ba amamre ni amane akwa so obedi Ghana agro ahodo ni bi na ye de ani ahwe bi de ye anto akire wo wale ludu ni de tete sa ye mfa nsebo emu odi pa emfa nhia tema station mrantia omani ade no mnim amamre no mnim amane no mudi agro ni kwanso aha sabri tema station jinseres for ena sabri omo bai omo tontade papa wo tema station na enso Ghana amamre ni amane de omo nkonya na o se ye di amane na agro de ene ne hwa ye hunu ne ene ne disie e ka won ntina na account eni nya na hwena nya sabri tema station mrantia kentra nwam emema wo mu ntwa da fanya wo be ma wo machi wo mu bedi agro wa amamre ne amane akwa so ma wiase nyina hwe bi sabri ye je mu di mamo tema station mrantia mu nka je ngu ma yen aha Obi mankume. Oswe chinyambo.
ana yɛbɛyɛ no bia ɔse Akumankra Ansloja Two. Yeah. Mati. A man penny for your chum. Yeah. Mati. Two. Penny for. Hello? Penny for. A man penny for your chum. Yeah, my station group. I want my station. Yeah, me your tangents. Yeah, your tangents. You were a quabia. I want my station. If you are calling them now, why you it's a table so new for I quality chinam, and I'm calling so dear. 1 ton I'm learning. And I want a solid was what but I'm solid there, the genam. Toli. Mwamuni mwenye ni asante fuo. Ya shada kwa school bati ya wadwin. Etino. Mini ada asante ni bi na. Okoyi nam akantie no de ba fie. Ena broni bi pie ho. No busa ne say, how much? Osi ahomachi na mi koku no. Osi the fool. Osi anam we ni furu ni na yedi. Osi don't be silly. Osi nam we de silly de me fenye da. Ti asema me pese me ka kire mu no. Toli. Enya nta afo mienu bi. Ana de bia na anwo be sofo ba o mu fie o. Ana penny nu kokto tuo. Ana ka no koto powder. Omo so de kwacha yakronfo no. Nti akronfo de be fie o no. Penny nu eyi ni tuo na o ka se kakra ne ka se penny shoot geje. Kakra shoot kakancho. Anche bia no wuye. Minianom. Sa na tie agro we no. Eno na ma yanije. Emba ni tofua na wama yanya aba ewom ene dwumadie no sane ye ya yakọ ye nyina no mu aba poten ayefa no ye fa sembo emu ade pa nhia nana ansa kwawo enye keke no sabri mu ye fa sembo emu ade pa na ye fa nhia nana ansa kwawo na onfa na no nisem entudwa ema adwumadie nyina ne pempenso a yaduri owie pe na fe na cake ni twa no aduru so eti sabri de mum ye nyina mi ni akoto wasem ni amane awusi odofro akoto te no doto no wasem ni na fama de na so mu yoyoyi na ne wasem ni o yansaba kote wasem ni amane ampa na ne wasem yi na no yakashire wasem ni amane awusi owi akota oponchirifi owi akota oponchirifi otino doto ne wasem ni na fama de na so mu yoyoyi na ne wasem ni o yansaba kote wasem ni amane ampa apreke sema do dia mo otino doto ne wasem ni na fama de na so mu yoyoyi na ne wasem ni o ansaba kote wasem ni amane ampa adaru no yene kwanim tase buano nyame buano kwa mafele nyame buano ampani ya no asase buano nyame buano kwa mafele nyame buano ampani ya no odofra koto mi se urade buan yakoto kwade de obeba o nyame dofra koto me buan yakoto kwade de obeba o nyame kwame o nyame buaye no yanumo nyame buami o chena ka fere o nyame buan yampani yanuma o nyame buami o bisa kwa mafari so nyame buam yampani yanuma odofra koto mi se urade buan yakoto kwade de obeba o nyame odofra koto mi se urade buan yakoto kwade de obeba ni o nyame kwame o nyame buaye no
Pianimo. Yo, I'm said ye dikan de asidabema utwe diampon Nyankopon ankasa obo amani na obo amamre bo ebibirima mu ede ebesi na bo mfi pe yadanase yada Adom ni multimedia so ase sa konyen se yedi Ghana manthi na ne wi kra ya betena se abodwa fefefe menuanu mu nyina me hu se se jameko penkonya bi ma ho ewo adumasa na mbekire wo nyina akọ anse ahindi no be fata o papa ede o mu nyina ase na ansana meka masem kra me adonko edi ko ebejina inti 10th April ye nyina ye ni kire eye akwamu adumasa kokonte party kakraka pa wo ho ehia so de wasanka beba na onya kokonte nkwan bi opebia ibibeho bi yo ye ka Ghana manthi medase papa so se ye tonsa efrem me ba ohwe mi sabe nkumu amene menana asumka na mi tia kesifi odeno hoko afakoto eye akwamuhima ene bremu nyina me hu se ye Ghana manthi sese atinti march bia ye nyina ye de ye hu jim Ghana manthi ya boye hu modin papa ye nuane ye ntade hyemu ye kasa me hu se ye mia ye nipa se be Ghana manthi atintim na me boy abaso ewo ye ntade hyemu yasa ne ade no na me pese ye kai se se o ye Ghana ni a enye atade hye ene asa nkuto fidaye wo sene ye tu din sene ye tetew ye tiaw ye tenew ekosi se ubewu kra ne edu besie no hopotin na kire se asumasi oye Ghana ni anase onye ifise ye ntade hye ne de obia betimi apam ya hye na mom yesu na bibebisa se Ghana yi ye dotso gonjafo wom santifo wom bonofo wom akwamufo wom fantifo wom entidie nkra na bema saa nipa yi nyina ye kan ye hofo aboma ebe kire se ye Ghana fo menuanom eye ade ba kope eye usro yesro animguase so ye Ghana ni a usro animguase inti wontete ye nyina ne se onkofa animguase emba fie impo se wohwe se onipa bibini si ye woa ase se obarima bi begina ho no ye den otudin uyo broni a so maame no papa aware a eno ano no yesi but okay mamu de so waware o so yen ware o ase se barima bi gina ho no tudin edin no so obekwa akosre afini patitiri bi ho no de amaw ansa no din ne be mawo no yesi onipa baako na ewo na emom kura ni nyina na eboa na ye den etete abofra no enti nipa na ebeboa ma ye tete abofra no ye kire de enti a ye kofa asa din no ema sa abofra yi se bia din no nipa no no ye koko fa ma bi e bia no ye tailor osofo o ye teacher o ye bia odimu ewo na brabom enu nti ne yakosre ni din se ye den mawo iti unam wiase nyina no obo ho ban se saa din no umfa animguase kano efise obi akosre di amaw enu na ye wa ha nyina ye nuanom nkranfo ayigbefo pepefo bia ya mamre sono se den kwa ade baako a eda ye ntem a ye nyina ye di ho adanse ne se yesro animguase yesi yebisa ufie na yembisa sika ahia ewo botom esi se yemia yenia na ye celebrity Ghana month no
yɛde saa deɛ no ɛba na yɛn mmɔfra ɛkɔ Sunday school ɛkɔ nursery ɛkɔ masalanche no yɛde saa hu ni hyɛ yɛn mu sɛ abofra wuni sɛ ɛbɛyɛ dan na animguaseɛ ɛmbɛka wo w'abusua ɛne wo kuro ɛno ɛna ma yɛyɛ Ghanafoɔ nti saa bere a yɛn ntaade hyɛ mu yɛn nsa yɛduane di mu deɛ ɛm sɛ yɛ perfect no yɛn kɔ back to yɛn nananom adeɛ odi gya ayɛ sɛ onipa deɛ wobɔ ho ban na animguaseɛ anka ho ɛno nti na yɛnom yɛbaeɛ na yɛnsuo ɛyɛ krogyen yɛkwaeɛ ɛyɛ krogyen yɛamammerɛ yɛ krogyen ɛfiri sɛ na obiara bɔ ne ho ban sɛ animguaseɛ nka no kakra yɛyi saa ade no ahu ne fii yɛ mu no ɛnɛ nnɛ wobɛkɔ na nana bi akɔgye ahohoa bɛgu ne nsuom sɛ ɔbɛtu agudi na nsuo no asɛe onsuro n'anim onsuro ni wo biom ti mo ma yɛnkɔ ne yɛnkɔ saa mmerɛ no a impo sɛ na bi wɔ hɔ na yɛfa ne ba mi ne minister ɔfrɛ ne ba ne ka kyɛn sɛ wokɔi hwɛ no wamfa animguase ambɛka yɛn ɛfiri sɛ wofi saa borɔ no si ha yi yɛn deɛ yɛfa ne sɛ yɛn nyinaa ne yɛafa yɛ wɔ ministries hɔ nti wokɔi fa anuonyam ɛbrɛ a ɛbɛka yɛn nti kakra a mede bɛgyaeɛ ne sɛ yɛkɔ yɛnim yɛma yɛhu a yɛde suro saa animguaseɛ no yɛnsan fa mbrɛ biom ma no asi da mu nyinaa ase papa Kwa nsam kɛseɛ paa ma nana ansa kwaw sabri ya nana kasa wie kura de ya ma nana ntena se kura nana ne dɔm no nyinaa baba betena abegyina afidie ya chi ha na yɛtwa Ghana cake ahyɛ dwumadie nyinaa mu kena ti sabri de presenters ni nyinaa mamrɛ ne amane yɛ kwan so mo bɛba na minim sɛ sanka idum yi de ɛyɛ frɛ no amampene wiase nyinaa mɛpene Ghana wiase nyinaa bɛpene Ghana Adom TV yɛ wadzo yi ampa nana onkwa so Monica sa tumfo Nyankopɔn hyira wo onye wakoma so ade nyinaa ma wo na ensiw yi aha Adom TV presenters and ye show ma henche abo ma bodin amma mo moni yo adwuma pa mo aye de asom Adom TV minim sɛ akwasi twuma adwuma ye tafre ho na yenka edidi adwuma no ho ne edidi adwuma no mu woni me ya adwen aka amekase pa ya Ghana o say yeah Ghana o say yeah Ghana o say yeah Ghana Yedamase nyame hyiramo onye mu nyina makoma so ade ma mo obi antena se mame boko aha obi antena se mame yo sabri dwumadie no mpempe so adroni se yede aseda piesie ebema aboafo binom a omo ye yadom no mo boa yen nti sabri nipa ye ade a osayeye na yehwe yenua Savida Savida bonwure kente wo hwe me ntoma ye fra me ne mayane ye a